Assassin, tu nous fais assassin, tu es assassin. We own it. Quand tu bien bien, tu as eu bien bien. And I'm inside of your. It's a bien to be trying to be un cassette. Ça va être comment il y a un coup pour obi. Na ça n'est pas non. Un somme ça house. And sana ça m'a dit non. On dit à maman. It's not right. And you could be a free republic. Enkosi se na no ma henete dumasu ya kasa wono so far as wono ye bono president on prema otu fo mpaye no obepaja ye ne obepaja ye kira otu fo dia to so be ma ya apasi die bia de mo me fa obi asase chao otu fo ya asase belongs to us. 2014 wo twere krata de call bono house of chiefs ha se opese ohun na gina bre mo twere krata bre ye wo ha bua ye se mo hwa mo krata mu a e no kura se fie pre ense ohini bia divisional chief bia ase ewo bono ha ana se paramount chief bia ase e se fie pre gina ne o gina bra ne o de no ho se bi se nka ohini betu na mo bi na nya enka ye na ye se ye de ye ka enka nya mo enna won tu na mo boni bia soso e san se ye se ade o fie aye de yeah, sabi fie pre wa bre. Abusia edini yesen eno anu so TVGH. Abusia edini so TVGH. Unya subscribe channel wan subscribe sisi eno like eno comment eno share ama foforo so nya bi ede. Ahwe mo son fokwaku Alaska mia mini bia ni ba ko pe obi ani ho bio ne so ye kofa hefa ene ye kofa he ye kofa fie pre ye wo fie pre ye kofa pre wotin sensema koso fie pre nsem no emra wotumfo ka sa se obabi left fie pre hene no amana ba ye paramount chief no ehun nsem sori aba gidi na naje ba no te warning ti wotumfo warning na konwa to chacha nyina ehun nsem na me beka bi wi obi beka se ne de na asa asibie wo fie pre kuro nim fie prekuro abusuan pani ni abusuafo akotrankonwa ho nyina sori aye meeting kese akasa e the warning e the adma na ajuma bedu ene ahemfo bia mo wanchenchen ye omo ayo madwe so mo mpese fie pre be sori fie pre be ye man hene be bo ne man hene no sa ahemfo mo ni nyina mo chia yam ene ni besi wo fie prekuro mo enya sam ketu abusuan asema make nyasem ketwa tese abusuane nya brankasa omani abre se emra ye musi ohene wo fiapre no sebi omansu ya nche wo hene bia enti eba ne se na sebi yomudom ho akodon asante na sa asante hene so be pagya fiapre amana be paramount chief obe pagya hemfufu be bunu mem ne ahafo mem mo be paramount chief a na najuma be don ti ase ne ahemfu bia sori gidigidi wonchen yes sebi nyambra samike kanse mani kwa so mo keka enti omo de warning pan mu wo hye omo ne kromo mrantie enyina sori se sesia de se wa be udi si ombe twa wa odi besi no ombe twa na najuma bedu we de omo ka kire wo na najuma bedu fie pre abusua fie pre atrankonwa eni fie pre youthfo nyina se na najuma bedu yi fiti na akuri se wo ye wadwen se wodi besi fie prefo ye ko asantememu na se wodi behia eni a yeso ye di besi wodi si a ye di behia wo de free fie pre ba no abusua omudi kana so munika because me de me ho ena me say me nse wo hene bia ase ewo mpatemu ase enti me ho akodon asanteman me akodon nipa ase mesi wonti ase ade ntina be kanse be trete be didi atembe kanse be kwasa woka ene ase be nso hwe wo ase hwe woni atrankonwa abusuan pani ne gya ase hene ne wo ho de o ma kasa to bi di amane eye nanadom ahene ne ahemfo atwa mo ho ahie nyina akasa papa nyasa miketua abusuan ye nche dan kere ho kasa kese na ye na to de bia ndi ntama ye kasa wo ne mu se to de bia sabi ensem bi ho na ka ensem bi ho ye ndika because sabo ye panimu a ye wo pani nie wo ne bi ho ye wo ensem bi ho na wo te a sabi bu oni guso na fu oni de ehwe na se wo mu bi kan kura mpo na ye nka mfa threat ensem nko ho because wo ye kukukuku ko ho a sabi idwane jawo so ati ase
Enti nsɛm bi wonu na yɛba na wate bi na Agyeman Badu wate waya ya atesem enye okurom ma okurom aba okurom otumfu aba okurom apemso aba okurom so obaje wakonya na obaje wasase okura esi asase ne kura otis kura no yente kura ne sente ya atete kura ne yese atesem ate kura ne asase ne kura nya wodia asase ne kura nya wasase aye kuru fufuru asase na omode ma obebe bi tenae enso na wogi nhini no wasɔre sɛ pɛ sɛ wo kyerɛ sɛ pɛ sɛ odi op ebono nyina so enya adwuma na enya adwuma kyene wo mo kro mo mpene because woni ye bi onima bi a wo ye no ma sɛbi gu ebono abonofo no ani ase so what you say abusua ye nkyere ho kra ye nkyere dan tobe ye nkore nkonkotie na nanom atena nkonwa ene na abusua ɛwɔ fia pre ye mo asɔre YouTube matena se akasa ede warning edi amana na dom ahene ene na hemfo a atwa ne ho ahia wo saa abon patem ho no mo de mo se omo mprema fia pre otumfo emmo omma eman hene no yenkwere nkotimra ye ba beto so ma na nadamte akom adomako de dika e ofa asefe be so omote na omote ase yie se ye nsa kokrumutie ho nyadai emmopo oya ofa ase wo fie uda abusuam na se asem bi beto abusuanum na se nkampo ya mo amane na oti e wa abontena de na ese wo ye utu amerika ba fie bebusa mpanyini se ofa no na nananom asem aya dai yatini eti sa na se nti sa asa be mpreduasa enka yen kyerɛ mu na mu hunu sɛ sabe ya sam na yɛ nkyerɛmu yɛ de ma mo kora sabe yɛ nkwase asɛm mo ntu sa na mo ne bi mo te da sa brawa ɛna mama mo kora so pɛpɛnse fufu anom monam sese yɛ pɛsɛ ma mo te ase sɛ bo frase adehye aduana abusua ɛwɔ fie pire ha yɛdi fie fra konwa no yɛ ne yɛte ha no anuanom yɛ ne yɛte ha nyinaa yɛ anuanom sɛdɛm di ka kyerɛ mu no ɔfaase nie anuanom bebree mɛma yɛtena ha yɛboro aduasa yɛ ne yɛfie ne ti sabe na na mesa su bibi ɔyɛ fie prehima yɛ ne yɛte ha ya ne yɛde nsi akonwa so ɔbrɛmpa professor Chama Ponsa ɔtɔso mienu a wɔte akonwa so abanwa sɛsi ya no yɛ ne yɛte ha ya ne yɛgyitu mu de ne si akonwa no so sabe sanka wa hene betu na mo bi na nya enka yɛ na ɛsɛ yɛ dai yɛ ka enka nya mo ɛna wɔntu na mo bɔne bia soso esan sɛ yɛ se ade wo fi ayɛ dai ɛyɛ sabe fi apire wa brɛ efiye na ko bu anom so na Chama Ponsa ba chichiri kuro na ko bu a etu anamo wa obantema bebre ansana ebedu na pokuso 2014 wo twere krata de call Bono House of Chiefs ha se opese ohun na gina bre mo twere krata bre ye wo ha bua ye se mo hwam krata mu a na kura se fie pre ense ohini bia divisional chief bia ase ewo Bono ha anase paramount chief bia ase ese fie pre gina ne ogina brane ode no ho aniti mo ma ye fie pre mo pagya ye mo recommend ye free application na mo recommend ye na ye national empagya ye ene so mo muni am particular pai e Bono ahemfo House of Chiefs no amma ye kwan ya besi nne se ye fa na napokukura letter wo twere ye 2014 ebesi na 10 years ni sabe nka bone be na fie praye we nyina ya mena to ye mu a na se akoba se enya fa akoso na utra ana so fa ako a wote wade so ejina nanom be sore sabe wo hene ni wo hema o ma sore prako pe eno maduru manhia wo hene fra abusua sade yete he ewo ni fie maako emprensanhia ya wa fa ase ya kobre ana ya akonai one
Kojo prosi ni kura na se kojo afo no no ne nam ebeje na beti ahye mpatia no ono kura de sa nhye mruko amabi wote brekum ni papa firi brekum enti ho no wote fia prekure ya yetimu yi sesi a wogina na bibusa ne se ne nana kura ne ho wonti mo nana din ono nam peje na beti boy ye kokose me de pension ni se obeti ba tori din ono boy ye kokose ye komanhia e beba no wonu asi hene ne hema kojo na da wokra onu ya kobre eni kojo nyame cha akosi nyame cha wote Germany wo kosi nyame cha wo be pra konya ni bi wo anya eje se wo ya adomefo hene akosi bi ka chiro pre ba bia wo hu sa video bia wo twu mu di ustiri afiri suru besi fom wo akonya bi ni da me dam cha ko na maka cha ye twam esanse wo wanka se wo twa ho so onu nua no manam social media no esanse enkosi se de na no do ma hene te dumasu ya kasa wono so far as wono ye bono president on prema otu fom pagya no obepagya ye ne obepagya ye kira na mo ye ofa asefo no akonya wei mo boa mu di agro dise ene samakeka dise mukum mo ofa no mu nyina na yeso ye train de mo be bre etimunya eti de wo ne se mutimi nya bibia da yende ye ne mo kasa ne e wa fidie so se ba bia mo wo bia mo hu sa kasa we no ye tu ye nsa afram so mo mra fi de mo ntiase no yen ye siesie ho se ye twem mo ba e be kirekire mu se mo ntiase ambo tiase se mo boti mu po boni bi wo akonwa ho dia eno de ene ye kan amomate se mo di agoro bedi mo esan se ye ntena ase emma mo me ya akonwa we dom biu fie pra akonwa adom yesem na twam sa ado ebre we de asi ye tumofo se wo fa asefo ye ntena nka se be ye mobone ne momma bone anya dai emma ye pe ba akonye nkabo mu nkoso esan se eniti ne ye pre tumia ye de be ye ama fie pre akonwa na pagya na yeso sabe ye pre bibi e wo Ghana mamu ha ye nyaano akabi ne yetimi apre bi di abama Ghana ani fie pre mpuntu aye dai akoso nti ye kama wiase nyina ate se yakobre wonya bo frase busopanyini sese ye mwati asese impersonation ena woni kojo prosi ni unuanom aka no eye no ene de ye ntena ase ma wonya impersonation ko bo frase busopanyini ena teme nsandi faso ano o papa prosi atade akofasha ya nti ye fra kojo prosi no ensanse onimu a wonimu nti ena wode enenam ekeka sansam no a mani firi wadwene mu ntem ansa na aka akiri ye ne uni asam wo fanom ne ye de waka nyina ye yamena to yeyem ne bo ye pese ma ate asese won te asam ase a woni won krofo ni nyina mumra fie mu ba sade ye te he ya betena ha na ya kire mu ye gina sa kwan so f to ye nza afra mu se efiri nne sa kasa to enframa mu a o kina ye holiday juada bo frasa busua ni nyina atena ase ye twa mu mumra na nkoma ya wo ye ni muni sama amadia ene na afe ye hu se bo apayo na moye no e ba sa dia ntesikoko ewo obi anum ene ye kata so eti fufu e ba sa dia mo na mo ofanom ene mo nananom ene mo maame ni mu nuanom e ba to ntesikoko a kire mu ye ofa ase kojo prussia se kojo frempon no ode nam e ka se enam saadio ya sabe wo hene na hima ene mpanyifo no yenti sese kuro no kura ni pe wo mabonyenyen sabe enkoda ekosku ha kura ba ta ekosku kura mpo omye bihye on sa hwa asembesi Ghana mame come what ya say Fiepre is one of the most peaceful town in Ghana ye no mote ha ye kasai bibiara ni Fiepre ntwo bia so a ekire se sakasaka
ana hoye ana yene biara ewo ha eye fear and panic ena o ma heda eye kasa asem na atomframa obi a wonim fear pre akote se oh enam de ohene ne ye nti se ne koso abushafo me ka momate enye nokore ne enye nokoro china fear pre obi asore anopa ko na dwuma so ko ni dwam ko na fuom eba bedidi da obi enu ho a ode ne satre esan se bibi sa ye dai eni ho eti so oba tan bi ana obi nua bi ana obi bushani bi ti fear pre na wo hu sa asam no ewo social media odofo me ka hye wo ka amwakoma atoyem se unua na ode hye bi o fear pre no oda wa ye dai wada hwi ni ho obia ni ho no obia so tifa ne santene obia so ofia pri ha enne na je se wi ase ayedai asai fia prijo asumdwe nko a ka kum ye gine kwakuo num an se moteye an ensem ne da ho no se moteye ensem a mo kae wi obi ka se obi se enye obi na si o omo ana eka fia primpanifo ni ahemfo na ekasa ezi ye na yesu di si o metwa wo udi si o mbetwa uye mistake na odi si a o mbetwa de tie no ti nana doma ahene ene ahemfo aka na o mo ahye cameras yesu mo no mo kasa social media so mo de mo toto bomb toto mane na sei awon ya he obekun akosi da ben ko ba bia da obekun akosi da ben ko ba bia o pese na doma ahene pese wo ya na sa constitution no efiri mo se asante hene na ye ni separate efiri mo no mfa no meka parliament chief no sani free mo na yin free fa ho be sa wo ye wo so so o ya underground work obe yin free yin free ni ehwe ko yin free ni ehwe yin free eye yi a okopre bibi ba se otumfo kokopre bibi free amanone ana sabi nkofo mama so de ba Ghana e ba bi so so eson kuro so sabi e solite mpo ne biba mu a eson so bi wate se ye to bibi na esi na se sante ne kokopre bibi di aba na be boa ma Ghana eboa Ghana nyina mu asantema nko a otumfo nko je sabi aye mefosi kan fa ma metena asantema mu ha eme so de ye ni mpuntu djuma nko a wode ya ade a wode bre politician eji ye de bre wo mo president ye de bre no na wode abeboa oman ni nyina ti sabi sa wode wa ba jon se wo be so limit asantefo wo be so limit otumfo down na ekwa nya adwuma enya adwuma ye opesa wo ye nyina ne se opesa wo di asante hene bafom na wo betum na asante na bafom wo mo ko ya akase fo nto fa asante hene bafom wo nto fa asante hene ba mafom na wo na adwuma bedu wo wona isu wade hu nyina no te se wo target nyina so di asante hene bafom ensi china ensi china ene na no ya youth ni bi kan asem se wo se asantefo ankasa yempen ho asem yempen tokwa this time Arab ba ko ne yempen tokwa this time yempen tokwa yesuro ni mabi ntia na nkade awuyi kan ye besi asi da kini besi asi ya wuyi nkade besi asi pati ase entino ensema ekoso nima ekoso sebi na najwa bedu wa create so many tension abeto oman tribal wo mo so bi sori anu odidi asantefo atem na asantefo ye tribal tribalism tribalism ntimo no ya no mo kan mehwe omudi nti sebi na najwa bedu start ya na wo comment otumfo wo kan otumfo ahini enwo yese no obi suma na uni mi so be kan obi ya no betwe ama ho obi suma ho kan wo de ye wo de kan wasem enkofo otumfo asem frem kura kan wasem separate na dwene wo ho na obi anwene ne ho sa wo kan wo starting na wo kan wasem na wo pray abonofo open abonofo a enkeye ba woni mi sa wo kan abonofo ye mfi obi anu be promote enu ntia oni pe wo promote na yesi wo frɛ ne no nko fi adoma ne ma is ma grab squash wo mfi ma grab ko wo mfi omo me promote na yesi wo frɛ ba ko ani no ya wo sa so tutu imane ba ko no so ati ase ti na najo ambedu nsemane ni me ekoso no me ni wank me twaso ye ni wank ye twaso da me de
Sabio, Mindy do attempt, Mimma Cassentia would that there be as a mecha, it's a platform for me do attempt that Fanny Penny will be attempt, or Brabby or one movie that, and the Cassettia. A mecan say, dear, we are penny or tiacunya so, yet the idea, dear, send a bay amarantin do attempt, and Cassentia. The son so long, and that's it, Mamma. So, Chris, no, get your home. But so when I came, I said, my you mean the animals that are not the assassin of the swallow, sent for per se. Yes, so much here. And that part of the money is and I must say, I was a dumb one. And I'm a near Tom. The other way, just say, as I said, just a little beyond. Assassin to the sphere plus I see a few plus I say. We own it. Cut up, be anybody at Chassa Obiabia. And I'm inside to Obia. It's Obia to be trying to be and Cassa. So they come out here and look for Mobi, Nasani Pano, and some house, and Sana, some might know what your mommy. It's not right. And you could be a free republic. Africa, I went to Chile over 300 years. The Yasi War is in 1700. So, and who, Emma, Naramum, Yabat, Tra, Batuma, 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 I'm here, the humble as I'm saying, no, as soon as I'm saying, almost as I'm saying, and Sana, or more, and back to trouble. And you could be out, what be our secretary here, the land does not belong to anybody. Be also to be trouble, be our cassette. I say, and I owe allegiance to nobody. Inside trouble, and I'm inside trouble, and I'm in show, and I need here, and I didn't say about 70. Then I'm not strong for some. And I'm talking a while. So I don't see any castle plus from 1 for a year. Only plus from 1 and I'm no. On an arm. Oh, I don't worry, no, no, Tina, like I said. Oh, yeah, but I hear sorry, the back and here. You know, if you can jump on more, so some I'll put up. Or you're hitting, some. You know, Opian to be told of Bianca said, yeah, the man here. You're going to be some Massimo and just answer. For what? And yet, we are resolute. That they are called and one here called. So, I'm kind of crowd money putting on just say, get the application by house and I'm going to see it. I don't see, and I'm going to for 2 and the chair, I can't say because of the oh yeah, man. To for the to so very man here. I was just here the more. And for be assassin and chow for. The assassin belongs to us. From beyond cut and beyond the Biasa or Biasa. So it's I don't know what kind of chip. The Bia Yaminti, the Bena and Mike, I'm going to one year. Yes, I
Ramasege na ya fa so de ko na to ko so sun suma e tire chi a na bo bia ya ti no e ti ko nim no ya so a na tire chi ya ka be bia ya ya no anya ko nim ti ka se na man ko so fa so bi ma fi a mai ya ka se a tu ko na ya ka se e ya fi a pe ya da the latest educational home in the home of pro is the pro and we will be na kwa kwa ya ne ho wa ajike ba na possible impossible ya ya kasa ya bebe ya ba fe na ko ko ti ya be na Pati ase hwe woni ayifo frɛ prefo de bai te sɛ bibi sɛ treganes we nya we ya ebe mo jase no esie na ya de yam yanse mpanimfo to manli security agencies wo man mu IGP wo man mu National Security Agency for mpanimfo wo man mu obi akra no tum te sɛ bibi sie ki kre ne abekasa ne ese kan ne kan minim de nti a ene ma bi koso yen sori nso anu ntem anadoma doma hen no musuro na so wadamfo ne Mahama that doesn't mean say President Mahama that doesn't mean say sabiu the opposite oye bia wetimi ayo ntimi nye yo abusia say mdika kan unya subscribe channel subscribe say no like no comment no share ma hoforo so nya bia de ahwe edin Kwaku Alaska ba ko pe abusia bidim gosi ya da sene ye beto aso mamo piao